Mebusem ti mienu. Meba, se wotie me nsem, na wode me mmra nsem sie wo nchen. Se obaya aso atie nyansa, na wakoma amante ase. Ane, se osu frɛ hunumu, na wo ma wone so frɛ nte ase. Se wo hwehwɛ na chiri kwan se dwete, na wo bare hwehwɛ no se akorade a ehunta. Eno na wo behunu Awurade suro, na wahunu Nyankopɔn ho nimdie. Na Awurade na omanyansa. Na numu na nimdie ne nte ase friba. Okra nyansa hunu matefo. Oye echema wona wonam pepe. Se obekari atemu akwan. Na wahwe na hotefo kwan so. Eno na obehunu tenene ne atemuo. Ne ade a etene ne okwanpa nyinaa mu. Se nyansa ba wakoma mu, na nimdie so wo kra ni a adwenpa behwe wo so. Na ntiase abɔ wo ho ban. Na yiwo afiri bɔne kwan mu. Ne onipa a ɔka nsam akontonchi ho. Afiri wana wogya akwantene ne hɔ kɔnante sum akwan so no. Wana wonani gye bɔne ye ho. Wodi bɔne akontonchi sam ho awurisie. Wana wonate mpɔn chiachia na wona kwandane dane. Na yiwo afiri ɔba na nani nsam. Afiri ọba ahọhọ a ọka adọkọdọkọ sem no nsem. Ono na wapo ne maba abremu kwankyerefo. Na ne wire afiri ne Nyankopɔn apam. Na ne fie komkɔ owuo mu. Na nakwan kɔ asamanfo mu. Wana wɔkɔ ne ho mu biara nsane. Na wɔrensi nkwa akwan mu. Na wafa ni papa kwan so. Na wadi atrenefo kwan so. Na tefo na ebetena asase no so. Na wana woye pɛ no na ebetena mu. Na wobeku abɔnefo ase afiri asase so. Na watu nkontompofo afiri so.